Bɛdi ho na mefi sɛ nipadɔm na deɛ ɔma no atum a wɔka ho nsɛm sɛ adrɔbafoɔ, yɛsrɛ mo, ɛkwan a mofa so a moma ɔman no mu ɛkɔ so yɛ den. Aban no yɛ no kyɛfa sɛdeɛ ɔbɛyɛ sɛdeɛ nneɛma mu bɛyɛ mmerɛ, nanso yɛn nso so yɛ nyinaa no, we can be each other's keeper na yɛaboa the way a man a motwa nkurɔfoɔ no akɔyɛ te sɛ now akɔyɛ kalabule a ebire bi baayɛ a sogyafoɔ te gu kuro mu boro nkurɔfoɔ no. Ɛno bi na amafa a very subtle way a mode abɛyɛ. Ɛnɛ obi twi kaa kyɛ sɛ otumi yɛ sales a owie akɔyɛ sales bɛyɛ 150 asesa yi, watɔ petrol deɛ aka no bɛyɛ 600, 700, ɔne ne mate akyɛ. Eti kyɛ sɛ wo a wokura kaa no, woyɛ car owner no, kyɛ sɛ wonya mfasoɔ. Driver no ne mate no, ɛkwan a wɔbɛfa so a wɔbɛtwa nipa anya sika na wɔn di atɛm ne ade. Driverfoɔ yi a wɔn aso na ɛde ɛkɔba ɛno nti no na akɔyɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛka na yɛn nyinaa yɛhunu sɛ yɛkyekyere ɔman a ɛyɛ mene mmienu nso yɛasɛde sɛ ɛwɔ sɛ yɛtumi boa. Ayɛ sɛ obiara pɛ sɛ obu obi, obiara pɛ sɛ otwa obi abɛ. Ɛno ɛna ɛwɔ ɔman mu asese a ɛha adwen papapapapapapa. Yɛbɛdi ho nkɔmmɔ pii na ɔmampanin John Mahama ɛkɔ Kenya na ɔkɔ no, ɔde presidential jet ɛna ɛkɔɔyɛ for AU institutional reforms, a high level retreat, na ɔde presidential jet no ɛkɔɛ na ɛhyɛ aseɛ ɛyɛ ɛnɛ to 28th of January. Eti president first visit a ɔyɛ with the Republic of Ghana yɛ jet no. Ɛno ɛna ɛda TV no so a mohwɛ no. Ɔmampanin ɛkɔ yɛ akɔ aba na ahoto sɛ weekend ɛyi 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 nko a ɔtwe mu tan a na Dr Adams soso ɛto ne bɛdin kama. Sheik Ame Bonsu n'ase ne mpɔ yɛkɔta wɔn akyi, yɛkɔ Bɔkankye ɛyi Mama Tii soso ne nua ne mpɔn kora n'akyi koraa na yɛba Prophet Kotoro. Victor Kusi Boateng ne nua Kotoro nso ayie sɛ ɛyɛ bu a ɔtena sɛ mɛɛma wɔ mu. Mɛɛma. Ɛwurade yare ɛɛ tim sɛ wotim sɛ mɛɛma bɛ fie. Wotim sɛ woduru ayie n'ase ano ahu sɛ wakɔtɔ mɛɛma mu. Wakɔtɔ mɛɛma mu. Yaw. Mɛɛma wo. Mɛɛma wo fie wonya sogyafoɔ mɛɛma dabi wo. Dabi, dabi, dabi. Woyɛ botom mɛɛma. Botom mɛɛma. Ai, la walayi sɛ wotumi gyina hɔ no ahwɛ kaa bi na ne akɔhwɛ anim sɛ wei so ebi wɔ ha. Wei so ebi wɔ ha. Ebi wɔ ha paa, yes. Ne nyinaa bi wɔ ha. Executive club Nkranfoɔ. Yes, it's ɔmo Legon. Ɔmo national organizer in the person of minia Yas Leicester Ghana CEO. Sompa FM. Nkyia na anɔpɛ yi Yas panin no yɛne naa na di dwuma wɔ fie ha, yɛbɔ ndɛrɛ ho ba nti yɛkyia no a yɛdi kyia. Yɛdi kyia. Ah, ɛne mpanimfoɔ aka nyinaa, Prophet Victor Kusi Boateng ne n'abusua ne ɔmo aka nyinaa nso, ɔmo nso ɔmo da mo ase. Mama Tii nso so ɔda mo ase. Nokorɛ. Mmerɛ a mobɛbɔɔ n'akyi dɔm ma mokankye otumi koraa ne nua bɛrima ne abusua no nyinaa ɛsie ne kagya ni aseda na Kotoro so abusuafoɔ, mmaa ne nkwalaa no nyinaa nso so sɛ ɔmo da mo ase paa. Yɛ ɔmampanin apagya ne mu, ɔde presidential jet ne tu kwan. Ɔsɛ ne ti wu bɛka sɛ the presidential jet is na ɔmo fa nyɛ adwuma. Ɔmo nyae sɛ kɔfa Ibrahim flight na de ɛde na nam wiem asɛ ɛyɛ nhwehwɛnimu. Ɔmampanin atie, waduru Kenya, ɛyɛ AU institutional high retreat. Eti no ɔne abibire mu hanom president nyinaa ɛna ayɛ dɛ akɔ. Nti no the first flight with yɛka no sɛ ɔhu Fosu Kwakye. Yes, Felix. Kitikitikitikiti nsɛm a ɛbɛka ɔbɛka no nti ɛne ne yɛ entourage ɛna kyerɛ sɛ muhu wɔn mu no yɛ first visit. His Excellency na ɛbɛn ba o. Ei. Yaw tí ɔmampanin John Dramani Mahama Te no no. Mampanin nsa nifa so. Wote ɛgya ne nsa nifa so. Nifa so. Ɔte ɛgya ne nsa nifa so a ɔde di ma yɛn. Ah. Aha. Wobɛkyɛ ama no aso Eti so. Yɛ deɛ yɛbɛkyɛ ama aso so. Ɛno na ebi mu Sompa akyagye sɛ FM. ɔma monka nkyerɛ ɔmampanin sɛ wɔrekyekyɛ n'adom hyira nsuo yi a awɔ mese mabi nso sɛ ɔmeso. Ebi mu atena ahu sɛ gya nneɛma no na Wallace deɛ no akɔsi sɛn? Wallace deɛ no yɛ ɔpɛ Agona MC. Ɔmo de shortlist bi baa sɛ ɛyɛ abɔ atia no anaa? Saa na ne din wɔ mu anaa? Ne din wɔ mu na asɛ deɛ ɔmo teteɛ no ɛyɛ abɔ atia no. Wo sɛ ɔmo yɛ constituency bi a nipa trɛ. Yes, sɛ yi kura maame no a KMB na ɛm sɛ wɔawedoro. Maame ne din amam list a because mehu no, list ɛbaeɛ no maame ne din amam na masa nkɔmɔ a ɛyi task force bɛdi no hanom Friday, wokɔyɛ short list na didi agorɔ a because ɛdeɛ ma wo sɛ Zuba ɛna Mr Tuahene. Ɛyi Delta. Delta, Delta wa. Delta. Delta. Ɛna Mr Tuahene na ɛyi o ɛɛ Obama. Obama ayi Nana Ade ne deɛ ɛyi bedi kɔma ako. Zuba. Yɛka kɔ ne Asɛ wohwɛ nkɔmmɔdie na ɛyɛ kɔma Zuba. Asɛ atɔ Zuba na so. Asɛ dane ɛda n'abam. Ɛda n'abam. Me Ofori Agyeman sɛ ɛyɛ ne KMA mayor a, he's a man of action. Wohu Zuba n'ani ɛden. Ɛna woyɛ ne ɛden no so a ɔn ne marketing skills, he's been a marketer and obi a school or barbering shop business, ɔwɔ adwene for business and Kumasi is business. Yes, ɛna ɔbɛte Eti wonya businessmen mayor ase. na ɔnte business ase a ɔbrɛ. Ɔno wobɛhu sɛ ɔnam ha nam so mo nam. Sɛ biara ntɔkwa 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 ntɔkwa, but ɔno nso so no wɔ business ne bi and Nyame adom ne businesses na ɔyɛ ne nso so nyinaa is in the region. And it's flourishing too. Nyɛ sɛ ɔte business agu. Mo mo nti wokɔ na wokɔka asɛm akyerɛ no a, ɔte wo situation no a wokɔ mu no ase so hu. Nti sɛ mopɛ solutions to problems bi wɔ Adum Kejetia ɛne yɛ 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 within yɛ central business district ne adeade no, ɔbɛ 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 ɔbɛ. Asɛ NPP foɔ kasa dodo ya ana no. Fatima, former information minister, ɔsi, "Why are we washing our dirty linen in public like that?" He's calling for calm sɛ asɛ post ebi mu paint ɔmo a ɔmo te hɔ no, ɔmo pɛ sɛ ɔmo gu ɔmo ho fi na ɔmo ho yɛ tan ma asɛ ɔmo ho yɛ hi. Obi te sɛ general secretary sɛ ebi mu pɛ sɛ ɔmo fɔ so ara de NPP defeat no ewura ne mini mu ma ne mene. Wɔn de hyɛ ne kɔn ani sɛ krakye. Kyɛ sɛ asɛ gye na ɔno na ebu man no. Mo mo. Ɔman no a ebu yɛ no a ankɔ yie sɛ Ghanafoɔ ani ansɔ sɛ nneɛma ɛkɔɔ soɔ apetampe woka hwea mi ntie no. Kodua na ne tumi a ɔde bu man no, ɛnyɛ Kodua na ɛkɛka kyerɛ Nana Ado sɛ ɔnyɛ reshuffle a yɛte yɛ si cabinet wɔgye ne ho gyina. Papa Ɛnyɛ ne Kodua. tam paper de maa ne sɛ ɔsɛ wo small boy. Wo small boy, wo sɛ ba menyɛ dabɛn. reshuffle de agye Gye paper na gye no pen. Ne gye pen. Na ɛyɛ reshuffle Na ɛyɛ no. reshuffle no ma meti ya me. Nyɛ ɔna ɛkɛka sɛ CEOs ebi mu wɔ hɔnom a ɔbɛyɛ name and shame a yɛka kyɛn sɛ so ankara no antoma. Ɛnti tumi no a ɔyɛ general secretary deɛ, but ɔn sɛ na mpanimfoɔ bi wɔ hɔnom a ɛsɛ du nkatia tu dwom amafo no so ɔmfa a ɛdeɛ na wobɛtumi ayɛ. Wobɛhu sɛ party no, the rank and file of the party, constituency secretary, constituency chairman for no, wobɛhu sɛ sɛ ɔmo hu sɛ adeɛ no a chairman no ka no ɛyɛ adeɛ a sɛ ɔmo sɔ ano nne ne kyerɛ bɛboa party no a, wobɛhu sɛ quickly no ɔmo nyinaa kɔ rally behind the national chairman, ɛyɛ Asiedu Nketia. But in the case of Justin Kodua, ɛmmerɛ ɔbɛka reshuffle, reshuffle, reshuffle asɛm a ɛkɔ cabinet meeting ma Akufo Addo kɔ embarrass no ɛwɔ cabinet hɔnom no, yɛte constituency secretary bi anaasɛ regional secretary bi ɔba abɔnten Dabi. anaasɛ constituency executive bi ɔba abɔnten anaa regional executive bi ɔba abɔnten sɛ na yɛ general secretary ne ɛka no, Mr President, Yɛsom. Yɛsom, yɛta n'akyi. Dabi, na It MPs is a fine. ɔmo koraa Sɛ ɔbɛsesa. MPs Mo. a ɔmo koraa 94 Mo. ɛkɔ sign Mo. krataa sɛ Mo. Ken Ofori Atta nkɔ. Mo, ekosi ɛne sɛ. a whole year. Ekosi sɛyi? Ah. Ekosi sɛyi? Mehu deɛ nti a party no ma lose a mobɛtena ase na mahwɛ baabi a mo si ntɔ wɔ na mahyehyɛ no blame game, morning, afternoon, evening, attacking the current ayi because wopɛ post. And deɛ ɔmo yɛ no soso na akonta. Adeɛ wei nye wei yɛ Sɛ bi na moka mo ɔmo nsɛm. kɔ elections for ɛyi presidential. Yɛsi Ɔmo horo Kennedy Bawumia, Agyapong ɛ amo NDC foɔ no with certain words a ɛno na ɔmo de yɛ campaign. Mo afei na ɛde asɛm bio na na wo bɛka kyerɛ ɛno na ma eduru baabi na ɔno Kennedy Agyapong koraa no na ayɛ dene sɛ Ayɛ di ama no so ɔbɛyɛ campaign dendenden. Dendenden. Nti wɔn sɛ ɔmo hyia wɔ baabi a no abɛka baako no ɔkɔ. Afei na ɔni option sɛ bi ɔsɛ ɔkɔdi napo akyi no bi a wansɛ wa no aka baako, nti adeɛ na Because ɔmo yɛ ne Bawumia nɛ no no a wose waka n'asɛm a asopa no na Mo- wie no, wokɔgyina platform Yɛ asɛm so na wobɛka aka de kyerɛ afa Ghana no ho. wobɛdane asɛm no anaasɛ wobɛka sɛ woanka ne saa, nyɛ saa na na wɔpa akyerɛ. Already asɛm no so so no waka ɛkɔ deɛ ɔteyɛ no. Wose Wɔde party kɔ. no Obi wɔ hɔ ewia nom a sika woba te sɛ bɛkyerɛ deɛ mu yi. there is no tomorrow. There's no tomorrow. Nɛnɛ Na deɛ me meyɛ Ghana ni na sɛ obi te me so na owia Ghana sika te sɛ deɛ kyerɛ ni hɔ a, wo expect sɛ menkɔto aba ma Wo no? nso so ɛna papa no ɔbɛduru a certain point bi, afei na ɔka asɛm a na Ghanafoɔ ɛfiri sɛ the whole Ghana ɔna ɛyɛ nokwafoɔ paa o. And the NPP ɔma start ɔmo yɛ yi, ɛyɛ sɛ former MPs ni bi fi sɛ it is time sɛ ɔmo gye party no, efi sɛ ɔkɔ NDC mu a, general secretary yɛ former MP, national chairman yɛ former MP. Anyway, yɛ akɔta ewiase deɛ obi de yɛ ne fie yie no, ɔde ba ofie bi ebe ɛbɛbɔ Ɛbɛtumi ofie abɛyɛ bi nnome. so. The mere fact sɛ okɔ NDC mu a, wɔn general secretary yɛ former MP, wɔn national chairman yɛ former MP no, ebi a na okɔ replicate saa adeɛ no bi ɛwɔ NPP mu a, ɛbɛbɔ party ne sɛ to ɛba saa. NDC ankobie mo ɔmo ayim sɛ obiara mɛ register. Mo. Ewi aseɛ na NPP fo a register Mo. wɔ party A no, register wɔ NDC they party became mu. moles. Mo. Moles. Mo. Until sɛ ɔmo hu sɛ Sɛ ɔmo kyenkyerenkyereɛ bɛ fa kwan bi so ayɛ. Eti no sɛnea wokaeɛ no, wotumi nfa obi fie asɛm nkɔ fie o. Dabi, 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 dabi. Ɔno no bia wasiesie n'akyi yie ne nti na ɔde saa deɛ odeɛ na awɔ. Wo sɔre ne sɛ bi a wo yere Before ɛyɛ tii kasa ma wo too nom a, much. woyɛ okay. Me nso so me deɛ bi anwa mo. Awa- Ɛna obi so anɔpa deɛ no- banku. Obi so so deɛ banku anɔpa no. Asante Nti wo ɛbu sɛ ase anɔpa sɛ Mo. wonya anɔpa ne yere ma ne nkatebɔweɛ koraa, ɔyɛ Ah, okay. ɔyɛ okay. Ɔpɛ nkatebɔweɛ Mo. tɔne anɔpa koraa deɛ, ma ne nkatebɔweɛ anɔpa na onya bobɔ a, obɛtumi deɛ atwa akɔ Mo. awia. Na me nso so me deɛ Oh. ɔboa woma Mimi me banku anɔpa anɔpa. no me nyɛ breakfast person. Dabi, dabi, Me dabi, yere ne dabi. me ko da bia. Mo breakfast- Sɛ yɛse go and find ɔfia akɔ yɛ breakfast ne ɔse deɛ, deɛ. can we give you toasted bread? Dabi, Can we dabi, give dabi. you ɔmo sɛ efrɛ bibi English breakfast? Dabi, dabi, Na ɔmo dabi, atwitwa na yi sausage na ɔmo ayɛ bi, yɛsɛ efrɛ bibi ham. Aye. Ayi hwan ham ne Dabi, yɛde baked beans ɛne saa nneɛma no. Once in a blue moon no ma di bi. Yà mi si bere bi yɛde mi kɔ Labadi Beach, yaw Asante, lobsters ɔhun deɛ yɛde ɛyi bobɔ so no. Ɔmo de hama bie so Hama bi ansa na bobɔ so wɔyɛ ne saa nneɛma no ɛne kyerɛ seafood ankasa. Na that day me tena ase me di no man fans me mɛyi man fans, "Oh daddy, you're doing well." Ne deɛ 2 a.m. na me fi. Fi ne nyinaa. Me fi ne nyinaa gu afei. Body no. Me yiri gyina m'akyi sɛ ɔsi Awurade, me kunu yɛ kura si. Ɛɛ, bɔdi nyɛ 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 Ɛlam ɔno se a. Ɛlam se Kote. meka kyerɛ m sɛ maame ni mi fried rice, yɛpia yɛpia a, wɔsɛ ɔse madam pakyɛ ɔmo mmerɛ ne fried rice na mo deɛ momfa squid bi nka ho ma Ɛno ara no ne why din. Ha squid ɛne fried rice ɛne Ɛno ara ɛsɛ no. efirɛ biribi sɛ prawns o ne ade, momfa kakra ka ho. Ɛno ara no. Na sɛ me fried rice me de wi ama wie. Nya fi Etu na- obi fie deɛ nko. Mo kyenkyerenkyere a woyɛ yɛ Otani aberanteɛ mi mi nyini yɛ maa mi squid wɔ yi. Mo. Squid no kura abira mo bere ansa na mi ti Mo bɛ di. wokɔfa former MPs di ɔmo aba abɛdi ɛ ɛ abɛbɛdi national executives na others no Ada, so so Asante. tena na ɔmo amoa I wɛ. take You take strong exception to the with the way you category. are trying to this morning because message na ama ne phone so anka oh, take oh, strong strong Okay, exception ti o. amanfoɔ sisɛ. Amanfoɔ send ne message. Because I'm kyerɛ sɛ Now- I have no Asante. Asante Ba. Asante Asante. asɛm a ɔman yi ni ka ɔboa. Okay, ti Ɛkatebɔdeɛ wopɛ yɛn paa kɔ news ofie ha. yɛn kɔ fira omu nyinaa bra. Yɛ obi a Afei na ɔpɛ ase. nkatebɔweɛ paa ofie ha yɛ Asante Eti ɛboa. kateɛ kɔɔ yɛ no da aha no. Baako no round na yɛde kube. Aha, ɛna ayi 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 bakye akrakuro. Bankye akrakuro anɔpɛ sɛ wo na wobɛ supply ya me yɛde bie. Dabi awo na mi ebi wiɛ. Wa na wo supply. Nti mi nkwa na mi yɛ ɔn. Dabi. Wo na ɔma yɛ. Sɛni wo na wokɔ You are the chief purchaser. Producer, chief producer. Asante, ɛ ti sɛ how was your weekend? Okay, eti nsɛm no ebi no na yɛbɛsrɛ mo ɛno ada no ne yɛdi nkɔmmɔ bi fa kaa kɔbɛdi no ho na mefi sɛ It is something amanfoɔ ɛyɛ yi paa. Ɔmapani John Mahama appoint a committee a saa committee no, ɔmo ba abɛhwɛ national economic dialogue, a seven member committee for national economic dialogue. Ɔn sɛ ɔkɔ aporɔ ɔka sɛ ɔmbɛyɛ national economic dialogue na committee no na ɛnhwɛ na ɔmo toto ɔmo a ɔbɛ invite ɔmo stakeholders, ɔmo bɛba, ɛne the line and the terms of reference ɔmo de bɛyɛ dialogue no. Eti committee no wate na ɛno na nkyɛn no, weekend no deɛ, te sɛ n'amomo ɔkɔ for deɛ yɛfrɛ no swearing in, sɛ pons na wɔretwi o, sɛ ne kaa ne kɔ sɛ yɛ o, sɛ wansɔre ntam o, ɔmampanin gye ɔma ama se mentumi nyɛ ɔmampanin a me menkɔtena hɔ ntwɛn wɔn na waba ama swear in. Nti ɔyɛ late no, he was denied swearing in. Yàwọn mi nkyɛn wɔ asɛm yi ho, what does it speak of the president? Ahota, President John Dramani Mahama, adeɛ a ɔyɛɛ no n'ano na yɛ Friday ɔho. Friday. Amanfoɔ bebree hu no sɛ Me, for the first time, I posted something like that. If you saw it, my status, and I said, "President, this is what it is. Kudos." I don't do say we are Akufo-Addo picture na oh me be that, but I did it. Akonta, and send a message to all the appointees a mampanin John Dramani Mahama ama ɔmo positions wɔ n'abɛn mu the second Udi agorɔ time bɛsake. Sɛ udi agorɔ, oyɛ rough kɔyɛ ahomasoɔ, and sɛ mmerɛ a na ɔgye Haruna Idrisu mu ato mu no, asɛm a na ɔstress paa wɔ so na ɔbɔ so bɔ so Cannot bɔ be so arrogant ɛyɛ and arrogance, disrespect the disrespect ɛna Ghanaians. corruption. Na ɔka kyerɛ ɔmo saa, ɔka kyerɛ ɔmo saa sɛ hwɛ na mo ankɔyɛ dwɛ, hwɛ na mo ankɔ mo ma mama bɛtiri so tumi ne nnɛ mapɔ ne bi ade ama mo no, ɛyɛ Ghanafoɔ ɛna ɛde ɛmaa meɛ na me no Is it mapɔ a ne new bi de thing with him anaasɛ saa na ɔteɛ na wantumi anyɛ no te sɛ neɛ kane na ɔbaeɛ no ɔyɛ no? Because ɔno a ne pam ayi Victoria Hamah. Yes, ɔna pam. Ɔno a ne pam Loretta efiri CHRAJ. Ɔno a ne sack Ativo, is it? Ativo. Jifa Ativo. Jifa Anaa Ativo when he came to transport. Saa bus branding. Ɛna mekae ɔde Abu Abuga Pele ɛne ayi Basit Basit. Asibit Asibit. mu nyinaa kɔ gyina court. Eti no, but this time around, ebi mu kura se ɔnrevoke maame no ayi no ɔnfa nkranni foforɔ. Oh, okay, Akonta, yɛsɛ Miscommunication. yɛsɛ maame no had an emergency with Which emergency? family, your friend say No, ɛyi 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 minister ɛyi na ɛyi ɛyi oh ɔman adeɛ baako mpo ne sɛ, Akonta minister issue no and koraa, ɛyi, ɔmo sɛ one Yaw. of ne Yaw, ne yaw. ne mma. What was the message to the president when the emergency came? But Akonta, there ɔmo sɛ we dey mami read, ɔsɛ Felix Kwakye Ofosu, the director of communication at communication the of presidency. at the Ɔsɛ there was at the miscommunication. presidency. Listen to me. Yeah, listen to me. This is a damage control. Ba ɔman Ah, me say this is a damage control. Memo akan by a damage control. Ba ɔman, adeɛ baako sɛ ahun sɛ what would take this woman away from the swearing in? There's nothing. Yeah. Asante. Asante. Ntumi nsi ne Asante. Position. Biribiara Position, ntumi nsi ne akɔ kwan. akɔgye. Wa Biribiara Adeɛ na ntumi nsi ne ɛbɛsi kwan. wa lobby But abɔ ho Asante, ka. Very good. Asante, tie me. When an issue of this nature has happened, emergency can happen. It is an act of God. You can't do anything. Force majeure. It happens. But what was the communication? Sɛ adeɛ no si yɛ na ɛna ɔmo relate information to the president. Ntu bɛ sɛ ɔmampanin John Mahama oni abadaye oni tima. He did not get information. Basi wei ɔman wɔ sɛ next batches no. Yes, next definitely batches. will join, but wɔntumi ntwɛn wo and saa and sɛ and ɔmo we are twɛn ti. told sɛ wotie Felix Kwakye Ofosu asɛm a wɔka no a, maame no nya a family emergency to the extent sɛ na ɔsɛ ɔmove out of Accra akɔhwɛ ne ma no, nti ɔkɔyɛ a ɔreturn no Ɛna ɔbɛka ɛna traffic. Ɔbɛkaeɛ a wantumi annuru. Okay. Ɛyɛ That is where the miscommunication. Ɛyɛ When you have such a huge thing that will change your life, when you're emergency, if you inform Felix Ofosu Kwakye, he will hint the president. And to the president, no, ɛbɛka sɛ, for the sake, and now Momo is not able to join us because of an emergency. But if you don't do it, now per se, nsi wie no aba bɛkyerɛkyerɛ mu a, It tells you sɛ at that moment no, asɛm bɛtumi asi wo ministry ama you will not act and later come and explain. No, Asante, ma mo miɛ nsosɔ nneɛma bi so. Emergency is emergency, but when the emergency came, what did she communicate? Ahotaho sɛ yɛ kurom ase ni, yɛwɔ adeɛ bi a adeɛ no obetuma wobɛnya emergency no na you think sɛ baabi a makɔ akɔduro ne deɛ ma yɛ no, mɛtumi asa return so. Ɛno ne mfomsoɔ no yaw. Nti thinking sɛ bi a obetumi asa return yɛ meet so time no. The woman thought wrong. And there's no excuse. Deɛ meka no, motem ase anɔpɛ mama ɛma yɛ saa sɛ menni tema. Ɔman, ɔman, ɔn sɛ Mete wase, but yɛso so yɛnte maame no ase. Ɛyɛ discipline. Yɛnte maame no. We are come for discipline angle. Yes. But we are dealing with human beings. Mese in as much as Asante, human beings ya na de akɔdu pɛmpɛnsoɔ sɛ hwɛ hwɛ, wobɛkae agric minister bi no na ɔkɛka asɛm bi. Nana Addo time. Nana Addo time. Yes, deputy. Ɔkɛka asɛm bi. Bibi bi Kwetu. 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 Yes. Kwetu kɛka biribi fa nordness. Nordness ho a ɔmo sɔre ne ade saa o, wei deɛ mo fa kyɛ ɔmɔpɛni eyi ni firi hɔ mebɔ a ɔno akora na resign. Ɔno resign. Ɔmɔpɛni John Mahama ɛpam Victoria Hama, amanfoɔ se gɛɛ na nwia sika na anum asɛm kɛkɛ na ɔkan. Ɛnɛ yɛde bɔ n'aba so. Asante, if you don't crack the whip, the whip will crack you. Ɔmaame no ɔyɛ adwene, ɛyɛ Mahama ayɛ adeɛ, ɔmampanyin Mahama ayɛ adeɛ. Na adeɛ baako koraa, maame mbɛhunu sɛ ɔmampanyin means business. Wan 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 dodo ho asɛ bi a mɛtwɛn whatever no, ɔno ano yɛn bɛhyɛ no. Once you get the appointment, definitely it's going to act. He will sit, she will sit up. But me deɛ no, ɔpɛ deɛ meka yɛ NPP deɛ no, ɔman NPP no, ɔmo pɛ sɛ ɔmo sisi party na ɔmo mpɛ ɔmo a party mu hu ni asɛm first. Na wɔn a yɛasɔ wɔn agu hɔ so wɔn nkɔyɛ yi, dabɛn na wɔn bɛ start wɔn adwuma? Ɔmo ahaseɛ ma ti sɛ ɔmo kɔ ɔboro ho ne adeade mebe ɔmo yɛn mpɛ nipa bi a ɔmo hu ni asɛm, obi a party ni ba yɛ kora bi a sɛbi sɛbi o ne odi mu pa, but aban na nfi no. Ɔno deɛ, ɔde yaw na ɛbɛkɔ. Meba ama ɛba saa na ɔmo a mo wɔ ground so no bɛte n'ase, ɛbɛte n'ase ba. Ɔmo a mo nyanya positions ɛnyɛ mo adododeɛ no, ebi koraa ɔho yɛ nipa Wọn ni na yɛ bi. Chairman? Chairman yɛ professor Michael Quay. Professors nkoa na ɔmafa wɔn. So ɛna ɔmo ɛno da nkyɛn a mesi ɔmo ma ɔmo. Na de yɛ kɔyɛ research abɛ kɔpɛ duro bi abɛ aba. Apart from committee na ɔmo atete no, ɔmo nyɛ region and then constituency, regional committee na ɔmo nte constituency committee. For the This is the same ɔmo nsɛns ɛfɛn sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo diagnose the problems no, ɛbɛ boa. Ɔmo pɛ obi wɔ hɔ anam ka sɛ obi wɔ hɔ a party no na party ni pɛ n'asɛm. Party ni pɛ n'asɛm, ɔka asɛm a because ɛ Ken Kennedy Agyapong me ɔka sɛ party ni pɛ n'asɛm a me ɛnyɛ ɛnyɛ majority of them, because sɛbi sɛbi nsɛm bi a ɔkeka yɛ no before primaries. Sɛbi Kennedy wɔn Po o, meba meba mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ wodi ne anim a amanfoɔ pii problem bɛba. Ebi kɔ ɔno koraa ho nipa bi ba a ɛyɛ there's a problem. Nti party ne ntena ase, region yɛn pɛ ebi a sɛ minim sɛ wɔn wɔ nipa bebree wɔ Ashanti Region ha a wɔn bɛtumi ayi saa nkurɔfoɔ Obi no. de sɛ Dr Anane. Dr Nane, ebi a Koka anaa Koka mo mɛ Koka nyɛ ba. Koka deɛ, sɛ ɔno no ɔn sɛ Koka ne ho ni asɛm. Very good, and wɔn no ne party ne Obi ko a apɔ. nkurɔfoɔ no bɛ feel sɛ ɔn bɛtumi aka wɔn asɛm akyerɛ akyerɛ. No. They can be open and tell sɛ yɛ constituency wei, yɛ regional, yɛ constituency secretary ne ha yɛn. So Na wɔyɛ sei ni sei ni sei ni nti sei. region foɔ ne Aboa ate yɛn. Constituency mu nti bi na afei mo bɛnya from the grassroot to the region to the national na aboa, because mpanimfoɔ na amateɛ na sɛ ɔmo ba region adwuma no bɛyɛ kɛse. 276 constituencies, polling station gye buburu gyaa, ɛbɛ ɔmo bɛboa ɔman kakra a meka yɛ saa. Mama Mahama, ɔmampanyin Mahama net national economic dialogue bi. Dialogue, yeah. Ɔn sɛ Mahama, ɔmampanyin Mahama ne nsɛm na ɔka no opposition no asɛ n'ani abere sɛ ɔde ne pii na bɛtutu akɔn mu ayɛ ne ntɛntɛm, and megye sɛ saa committee yɛ ɔte ɔman, it could delay the budget for my thinking, because ɔno na ɛbɛtumi inform the committee budget no ministry no mu hu the challenge a amanfoɔ efi, because one of the major function is sɛ committee wo ba bɛhwɛ the sɛ yɛ how we are going to localize the economy, sɛ yɛ biribiara the local content no yɛtumi ɛ sustain yɛ fiscal whatever policy a wɔn ka no. Nti no mpanin papa baako bi sɛ Dr Yamson asɛ wɔn na wɔyi nsɛ wɔn yɛ chairman ma committee no. Mpanimfoɔ wei sɛ mu nyinaa wɔ nimdeɛ, ɔmo nkɔ fam. Ɔmo nyɛ that dialogue no mmoa nanka wɔn si 4 weeks time report no ba, that will inform the minister as to what Ghanaians said during the dialogue. Na etie mu ayɛ prepare fɛn sɛ budget bi a ɛyɛ all inclusive, because budget si a o de budget ni budget si a ɔman nsɛm bi a wɔn bɛka na bi a implementation kura obi another one year bàtɛ wate ɛsɛ. Nti no ɔmo ntwɛn na mpanimfoɔ ɔmo bɛhyia wɔn no. Ɔmo sɛ the ɔmo delay budget. But this budget, the vote on account budget, has an expiry. Yeah, ɛno mpo deɛ ɛ ɛ 3 months, that will end about March. It has an expiry. Ɛyɛ March. Eti wa n ṣe yɛ now delay budget, so there will be a lacuna. One week, 4 weeks no, maybe February by that. No mo. Sɛ ɛyɛ mid February. No mo wi. Ɛna ɔmo bɛyɛ dialogue no. Ɔmo And the dialogue will take like 3 or 4 days. And ɔmo timi aboa ma ɔmo agya amanfo adwene. It will fashion. Na ɛyi nfɔ because ɔnyɛ sɛ ɔmo de budget ba wi, afei na amanfo dialogue input no, when are you going to implement them? But budget ɛyi dialogue ni yɛ February. Ɛna ɛyi budget nso yɛ March. It is likely so it's possible sɛ It is possible. ɛɛ budget ɛn delay. Ɛn ɔmo bɛtumi anya input. Ɛnɛ kɔm ɛyi even finance ministry kura bɛtɛ nya committee member kura na obi ɛwɔ mu a obetumi anya saa nimdi amanfoɔ de bɛ nyinaa just so that. Na wakeka ne nyinaa bɔ. Saa because ɛha adwene na me de deɛ me ka ne sɛ ɔman panyin maa ma sɛ nneɛma a ɔde gugu akɔm during the opposition campaign time no, he is trying to be fast to implement them. It's good. Ghana fo ni adagye ɔman yɛde bɛtwɛn bi mu. We don't, we want to see a different politician. Yes sir, sɛ na mɛsɛ maka ɔman panyin maa ma na hini ewe no anaasɛ na mɛmu ewe no, ɔman is the protection of our 1992 constitution. Sɛ maa ma Felix bɛyɛ ne toro kan wi a, ɔman people begin to ask question, is democracy good for us? Because ɛɛden. Yɛkɔba 7:40 a, yɛne Shamima Muslim, a deputy presidential spokesperson. Now the government is also going to organize a conference to review education in mid-February. Now Ghana for you very very interested. What form of review and ɛkɔ akɔteki? What form? What is going to happen? The message ɛna sɛ nkɔmɔdie a ɛwɔ abɔntene so akɔyɛ te sɛ ɛyi free SHS yi ebi twɛ mu anaa, free SHS yi ɛbɛyɛ cost sharing anaa, ɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ nom a aban no bɛka sɛ awofoɔ ntua, ɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ nom a nti akɔyɛ adeɛ a ayɛ yi yàwá mi yɛ wà adwenkyerɛ ɛ ɛ aban no kan sɛ ɔbɛ review. Should it bring panic with what is going to happen, anaasɛ ɛwɔ sɛ Ghanafoɔ nya ahotɔsoɔ sɛ ɔmanpanyin John Mahama said free SHS has come to stay and obi a ɔbɛka kyerɛ sɛ mímí twam no? So review wei no, what form is it going to take? What do you want to see? Sɛ deɛ ɛwɔ hɔ yi, ɔmo ma no wɔ hɔ a, because ɔpromise sɛ ɔmɛma headmasters no sika a na ɛkɔ ayi supplies no. Supplies no, ɔde ɔmo sika 100%, 20% of administration ne 80 ne nyinaa ɔde ma wɔn. Ɛna wɔde ɔmo last week Monday ase Tuesday ɔmo send 200 million Ghana cedis. Yeah, 200 million. O tẹ mi kyerɛ no nti asɛ deɛ ɔka no ɔde yɛ adwuma. Review no form bɛɛ na eko take? Private schools no, ɛnokorɛ sɛ nne yi ahokyerɛ wɔ obetumi ɛ involve wɔn na private school no, are they ready to join? Because yà mmarima bie mi school, ɛna private school na mi bie yɛ no, ɛkwan bi a mefa so a meyɛ mi school no, mi ne aban deɛ ne bi ɛbɔ abura. Aban ne bɛgye school no na watua mi kaa anaasɛ ɔde sika ɛbɛba sɛ mi nfi di nkwara no, what portion ɛna ebi aban no de bɛ support private school no nti ɛbɛma ɔmo aba na ɛba a school fees ebi a megye no mi nya egye na aban no fa capitation mi bra, because ɛyɛ profit venture. Maame n tie o tia wa na mi nkɔ. Akɔta. Asante. Ɛyi ɛyi nkɔmɔ wei mi deɛ mi fi sɛ ne kwan so ano no, Doctor Osei Adutwum, Bosomtwe MP, he did very well, but adeɛ a Ghanafoɔ ɛne ne nya adwene yɛ duru baabi na sɛ ɔno nko ara n'adwene deɛ mɛka na Ghanafoɔ mu ntie mi yɛ education expert asɛ deɛ mi yɛ bi ayɛ mu nya mi no, ɛno ne the problem of Doctor Osei Adutwum, Bosomtwe MP. Hwɛ akɔta, yɛte ha abaatan se free SHS no yɛ ba yɛ problem yɛ time a yɛma ne kɔ school 2 months ana 2 weeks ɔma Ɔma bɛtena bɛtena fie fie bɛyɛ 2 months. Bɛyɛ 2 months. Education minister, yɛnsesa no papa yi sɛ yeram for 4 years o sɛ 8 years ɔmo de free SHS ne baayɛ no. Na afei parent no, woboa me o, wosi ma me ntua school Na fees. wo saa ha me. Akwadaa ne kɔ school 2 weeks na ɔbɛtena fie 2 months a, na ɔsɛ me sa akɔtua sika ma ayi Private private teacher teacher kyerɛ no adeɛ. na ɔbɛkyerɛ akwadaa no adeɛ. Akota, woboa me anaasɛ woku me? Eti saa adeɛ wei sɛ mampanin John Dramani Mahama sɛ ɔtena ase na review saa adeɛ no a, Ɔnyi firi hɔ. ɛne ne yɛ adwene. Adu twum adu baabi na ɔntie, and me feel sɛ Haruna Idrisu wa start well with saa ɛyi civil societies na ɔmo kasa on education, ɔmo nneɛma bi a ɔmo suggest de ma na ebi wɔ nom ofi sɛ ɛtɔ asomu, yɛmfa nka ho no deɛ, ɛsɛ fata ɔmfa nka ho na ɔmfa n'aso ɛma fam. Stakeholders no, Ntie wɔn. Headmasters no, saa ɛdutwu mu time na sɛ na headmaster bi a yɛaka n'ano atum no, he should allow them to speak. Akuta, nipa na yɛ adwuma no for ebi a decades. 20 years. Because 30 before years. sɛ obi ba bɛyɛ headmaster of a secondary Na school, wayɛ akuta na adwuma. Oh. Yes. Weekend yi, maame mbɔ ayi Rebecca Tete Odocho. Odocho ndé mɛ yɛ firi Rebecca Tete. Ɛyi cars He was she was inducted as the headmistress. The schoolmate. I just say CAS for we are so proud. Now we have Mo a mo own. CAS in the Oh, or yeah, go school through the mill. For the first time ana? I will say so. Oh, ɛne ma brɛ. Ɔno deɛ, ɔkɔ form one. Yɛne ne de kɔ form one to Na form kota five. Anglican father bi na ɔyɛ ɔwɔ hɔ nom no. Father Canon. No, ɔyɛ bɛrima. Dabi, Father Canon. Father Canon ɛna Father Peters. Yes. Ɔmo nyinaa bɛ So ɛbɛkɔ. na ɔmo nyinaa yɛ old students ana? I think they were, but yɛnya ɔbaa. Ah, ɔbaa a ɔyɛ old student a ɔbɛyɛ headmistress. He was inducted during the weekend. I happened to be in Accra to Mentimanko. Rebecca is a fine, refined, wonderful. Just say, oh, you too much. O classmate fo, ɔmo bɔ ɔmo homaden o. Ɛmi am ti ami mɔ mi Oh, hɔ me pa kyerɛ. Ɛ o de kasa. Awɔdɛ ti. Asoma a ɔka no, wo ba bɛ to mo Oh, de me so akyerɛ. Ɔba ne nkasa. Ɛ ya wɔ kasa. Abotɛ Ɔ ɔwɔ punch a wa punch. Ɔwɔ punch line. Wɔde ato aseɛ di. Sɛ mi adwuma mi yɛ ɛnyɛ papa. Ɛnyɛ papa. Oh, dabi, dabi. Oh, Woyɛ wei na woyɛ Ɔwɔ adwuma punch pa a line. wagye akɔyɛ. Yawo a ebi wate punch line. Punch na na wɔ fɔ kasa. I have Wode- wode withdrawn bɛm. my statement. I have withdrawn my statement. I don't take it. Wei Asante. wo withdraw wa withdraw amanfo ate. Na mi adwuma mi yɛ yi ɛyɛ headmaster tipɛ ni adwuma. Oh, dabi o, wo na wo Ah, sɛ ɛnɛ wo ma sɛ. ɛnɛ wo Oh, ɛnɛ wo ɛyɛ ma sɛ. ɛnɛ wo ma mi adwuma ni after ɛnɛ mɛ resign after today. Asante ɛbɔ nti. Nyambo abotire akoda. Bob bra Oh, Bob Bob ɛba na mi letter O da. classmate ɛyɛ minister of agric. Wura fi. Ne deɛ wanka na headmaster Dabi deɛ na o, wo mi kasa mi wo de pɛtɛ mi bɛtwa kyɛ sɛ ne mpoa. classmate fa bɔ bra. Ɛnti aka mi nso mi bɔ Dabi bra. dabi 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 ne sɛ o Wɔn o kɔ o yɛ easy. Kyɛ sɛ ɔbɛ kyɛ sɛ Opposition. kyɛ sɛ mi akɔ Opposition. yɛ anamankɔ headmaster mi mɔ bra. Obi a wɔkasa nipa more than 1 million bɛ ti maintain na te. Asante ɛbɔ adabe don come and do that. Major commander bɛ na kyɛn o. Asante, wodi si ha to full stop ankɛboa wo. O de aya o de kasa. Abotire ti mi deɛ mi Bɛsi srɛ. ɛnɛ ɛ Bob sɛ ɔte sɛ ma resign ne Asante ɛbɔ. Nyambo abotire akota, ɔmo ɔmpa aso na ɔntie headmasters ni bi. That's right. Ɛnyɛ nsɛm a ɔmbɛka nyinaa na ebi a Ɛbɛtɔ aso ɛbɛtɔ aso mu ba wɔn tie. Asɛ nhwɛ na ebi a deɛ ɔmo ka no ɛtɔ aso mu no. Ɔmfa. Ɔmfa na mo ɔmo hu sɛ mo asɛm yi a mo kan deɛ, me ne mo yɛ adwene na mafa so ho. Ebi ne yɛsɛ sɛ GETFund yi o, sɛ dɛn de Dr. Adutwum sisi STEM schools ne wɔn ahɔn bebrebe aso sɛ STEM school na yɛsi yɛ no kora no, nkwalaa ɛkɔm no, ɛno nso so yɛ another question. Ɔho nkyɛn bi a saa STEM school yɛ yɛsi ne yɛn ka sɛ nsi o, baabi a GETFund sika akota okɔ yɛn nkuro nketewa mu ɛne ɛyi adeadeɛ a yɛwɔ schools no bebree, yɛde yɛn nyinaa kɔ si ɛsi ɛsi Ɛyɛ gya basic. ɛne ɛgya basic primary Basic schools no no ne adeadeɛ. bebree. Akota, kɔ even Kumasi a yɛte so, wura JSS ni bi ne primary schools ni bi na akɔhwɛ Ɔwɔ ɛdan sɛ na ɛno na nkwadaa na no ɔmo si new ɛtim. JHS schools bi Ɛna no. akota, sika bi a yɛde bɛsi new one no, ebi a old one na esi hɔnom na yɛ maintain yɛ Yɛbɛtumi just the paint o. Up maintain. Ohia just the paint. Ɔba ɛno na ɔyɛɛyɛ no wahu. Akota. Ɔn sɛ ɔmo ɔyɛ ano ada na obie school bɛɛ hundred and some eighty something no. Na ɔyɛ ɔsi this was the state of the basic Before and school after. before and after. I think they But did akota well. na mi fi so obetuma yɛ sika akota ɔma spending yɛ three dan a ɔde bɛkyerɛ sɛ mo apɛnti o. Alright, Asante ma mi tie. Asante ma mi tie. Yabɔ ama adelve so much into the infrastructure and then nipa so ma me de mehwɛ discipline at SS our schools ɛnyɛ discipline sɛ yɛbɔbɔ Ricardo, ka join us. yɛbɔbɔ ka ne yɛ ma akɔ school na ɔmbɛ wie aba no mu yɛ diɛ. No, ɔmbɛ wi aba na na ɔmo mu yɛn ɔmo asɛe. Ɔmo asɛe, ɛyɛ dangerous. Yɛn de yɛtoɔ ɛhwɛ mo nkwadaa wei mu, mo mbɔ wie school bɛba no na nkwadaa mo bɔ ne kyɛm so a ɛmmɔ ɛwɔ sɛ yɛ ma kwan no yɛdwa yɛbo wɔn. Ɛno deɛ, ɔman yɛntumi nyi. Saa deɛ no a ɛsɛ mɛmma fa nsa nka nkwalaa no. Ah, ɔman ɛna ama afei nkwalaa no aguro horns no. School bɛɛ na baako kɔwɔɔ ne yɔnko second yi wɔ Accra yi? O'Reilly. O'Reilly. So wei adeɛ SS nka first university koraa wɔnte na ne JHS SS na ate sɛ nti no ɛnyɛ me deɛ, menhwɛ ne infrastructure, mehwɛ no discipline. That's right. Ɛna nneɛma nkora no nsua nneɛma what Curriculum no. Curriculum Ɛnti sɛ- deɛ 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 na because ɔwɔ sɛ yɛyɛ no that technical oriented schools no nyinaa. Ɛno deɛ, NPP aban yɛ ade. Ɔmo yɛ adeɛ and ɛwɔ sɛ TVET no. Ɛwɔ sɛ yɛ universities pii no a so koraa Ɛnso no so ɛfa- ɛyɛ technical ni bi, yɛnya adwene sɛ humanities no dɔso. Ah. Ɛhɔ na sika no nso so wɔn nya o. Kɔ Ɛna- kɔ kɔ kɔhwɛ MBA. Ɔman ayi KNUS. Obi a ɔbɛ technical biara, lecturer biara pɛ so ɔkɔ ɔman kyerɛ obi a ɔbɛ adeɛ wɔ. technical biara, obi a ɔbɛtumi bia adwuma o. Yɛka wɔn sika bom a. Obi a adwuma no ano afa nipa, obi a ɔkɔ technical bia bia adwuma. Obi a adwuma fa nipa mmienu mmiɛnsa, ɔno koraa ɛboa ma aban no wɔ Why unemployment issue no aba fam, nti no I agree with you. Nneɛma deɛ, me deɛ mehwɛ ayɛ nneɛma nkura no nsua ɛne discipline. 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 Ah, bɛsi yaw akora bi frɛ me, ɔfrɛ me a na ɛyɛ asɛ wrong call. Me pick ya, "Hey ɔbaa o, hey, what's up?" Ne adeɛ nti mehu meyɛ ah, ada wonte me nka anaa? Call wei deɛ, ɛnyɛ me call a. Ɛna mesi o, mete wo nka hɔ se anɔpɛ yi mahye baako o, maa mɛka nkyerɛ wo, anɔpɛ yi mahye baako o, mewie Akwadaa ketewa no. SHS girl, mabɔ me incense koraa wɔ ha no, obi ante. Hai, mayɛ hai, meda kakra, mesɔre a ne mafrɛ wo ne yɛkɔ wae. Afei mefrɛ ne ba kaa nti anwummerɛ paa na ɔfrɛ me na n'ani so atete no. I'm sɛ, "Young lady, pakyɛ, me na ɔfrɛ me anaa ɔsɛ wahye no?" Ɔsɛ, "Hey, Awurade, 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 please don't tell my mommy. Don't." And I'm say, "Hey, ɔbaa, wahye." Mehu twiri me. Ɔbaa na ahyie na bɛrima deɛ ɔnyɛ de. Ricardo. Akota education yɛn yɛsɛ Dr. Eric Nkansa has been relieved of his Oh man, and position. Kansa na I'll be surprised sɛ ɔno akora wa resign. Professor Ernest Kofi Davis ɛyɛ provost ɛwɔ UCC College of Education. Yes, will Ɔno take na you over. ɛ take you over Dabi as new o masɛm no Director sɛ General of Ghana why was Education Eric Service. Nkansa waiting? But nkɔmɔ no a na me ne wo di no so ka ho. If Akota nso ɔno deɛ, he was ɔmo fɛ sɛ he was mo fɛ sɛ secondment na ofi ofi he was Kumasi on Technical secondment. University. So he will come back. Nti na ɔtwɛn sɛ government ebe Ebe relieve no, no, ano aba. Sɛ ɔnkɔ te sɛ Tiwa Ado Dankwa deɛ ni bi. Ah, sɛ ɔno yɛ asa statement akɔ aba sɛ he's been relieved. But ɔnkɔ back to police service no, ɔnkɔ yɛ n'adwuma so nti ebi ana Anti na ɔno wa resign anaasɛ wafiri ɛyim koraa o? Wayi ne ho adi. Wayi ne ho adi. Ɛnti it's good. Ebi a ɔbɛba back to Kumasi But ɔmo a ɔmo Technical tena hɔ mo yɛ University pam wɔn no, na deɛ. Ebi mu wɔ hɔnom a Public Service Commission foɔ ana ɛvɛte wɔn ma a wɔn yɛ, nti they are public servant. Wokɔ saki no ano akɔ for judgement debt. Ɔkeka na kɛtua bɛɛ Tua ne ne debt. Kòsi sɛ Hwɛ, ebi ma sɛ da o retirement. to obi wɔ nso ɔte hɔ, aban no so nyi no, aban no pɛ strategy wonim na akɔ saki no sisi a akɔyɛ te sɛ medam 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 kaa ne bɔɔl no na batom medam. Ricardo, this is Barcelona for you, man. This is Barcelona for you. Ɛnu a Man City yɛ adeɛ, ɔmo bɔ 3-1. Ɔmo yɛ adeɛ, ɔmo sɛ Chelsea 3-1. Ɔmo yɛ adeɛ, but we talking about our new boys, Barcelona. The new boys included in our team no. Kasante. Oh, me me me. Sɛ me kasa o, sisi awo ma me nkasa ɔwɔ tiɛfoɔ yi a ɔmo sɛ me popo m'ani ɔmo anɔpɛ yi deɛ ɔyɛ. Fabulous. Ɔka kyerɛ mi sɛ mi ma mi si akora mi mɔ bra. Akota Kɔtɔkɔ, yɛsi yɛ ni ɛda first o, yɛsi yɛ nu a yɛ aka kɔtɔ first. Kɔtɔkɔ aberanteɛ na ɔbaa yɛ no ɔmo bɔ draw. Kwadwo Poku no ne a Kwame Poku wa ignite the entire team. Ɔn sɛ akɔyɛ te sɛ mo bɔ bɔɔl na yɛahyehyɛ team no ba, goal scoring yɛ problem na mo nya a goal poacher, bɔɔl no tɔ apa na ahyɛ pa na ahyɛ, nti ama wɔn aka nyinaa so hyɛ goals. Oye, team na akonta Kɔtɔkɔ deɛ. Hwɛ, when ɛyi aberanteɛ yɛ no Brazilian ni a wɔ form wɔ Basa yi. Vinicius. Rafinha start sɛ ɔhyɛ goals no a affect nkwaraa no nyinaa o. Obiara ɛnɛ yi kura tìmi hyɛ goal yɛ defender, French boy. Kunde o sɛ Junior. Ɛnɛ Kunde kura tìmi hyɛ goal, Kunde ɛkyɛ sɛ asɛ yɛtɔ yɛn n'aso ana ɛhyɛ. It tells you sɛ na Kɔtɔkɔ hia a goal poacher like